abedi C no nso nsa nifa so. Edu nti yɛbɛyɛ ne dai. Yɛnhwɛ L no nso ai. Wɔno de yɛhwɛ ne nsa nifa so etimi sɛ kaa bia ani ha. Kyerɛ sɛ wɔno de ɔwɔ ho kwan sɛ obetimi akɔ wɔ abra kaa bia nsi ne kwan. Ɛno nti moma yɛnhyɛ aseɛ na afei yɛnhwɛ de obedi kan akɔ ne de obɛtoa so. Ɛno nti ɛyɛ L yi a yɛhwɛ hunu sɛ wɔno no kaa bia nsi ne kwan no wɔno ɛna obɛkɔ first. Okɔ wie a ne nsa nifa so ha yi ɛyɛ ade ada hɔ. Ɛno nti yɛhwɛ a osi ɛyɛ kaa si ɛkwan ɛna wɔsan so si kaa eyi kwan. Na wakɔ wie di a ɛne kwan ada hɔ ɛde ama saa kaa si mmienu. Ɛno nti yɛhwɛ sɛ saa kaa si mmienu no ɛkwan a wɔnam so no ehyia mu anaaso sɛ enhyia mu. Yɛhwɛ kaa si a ne kwan a wɔnam so a enhyia ɛyɛ eli ɛyika ne sɛ eyi ɛdeɛ. Ebi sɛ eyi no ɔkɔ ne baabi nko ɛna afɛ si no nso ɛkɔ ne baabi nko. Ɛno nti kaa si mmienu no ɛwɔ mmerɛ mu no ɔmo betimi akɔ abɔ mu a yɛfrɛ no sɛ contemporament. Ɛno nti saa kaa si mmienu no ɔmo betimi akɔ abɔ mu insieme together. Ɔmo betimi akɔ abɔ mu. Ɔmo kɔ wie a na kyɛ sɛ ha nso ada hɔ. Ɛde ama di ne sɛ ɔno nso afei deɛ obia ensi ne kwan bio ɔno nso na ɔkɔ. Ɛno nti wei ɛne sɛdeɛ cars no ebetumi akɔ. Aha, ma menye ne clean na afei ehwɛ ne yie. Ɛno nti deɛ obedi kan akɔ ɛyɛ car wei. Owie a ɛyɛ C ɛne A no ɔmo bɛkɔ abɔ mu. Ɔmo wie a na last ayɛ ɛyɛ car ɛyɛ D. Ɛno nti ɛbɛyɛ L na afei ayɛ A ɛne ɛyɛ C ɔmo akɔ abɔ mu. Na afei no ɛyɛ D no wakɔ ɛde ɛtwa toɔ. Wei ɛne ordinate de transit a ɛwɔ ɛkwan yi so. Meda wase yɛnkɔhwɛ questions ahodoɔ a ɛfa ɛyɛ saa encroach yi ɛho. Deɛ di kan yɛwɔ question bi a ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ nera atravessare. Yɛka sɛ atravessare to attraversa ɛkyerɛ sɛ utwa kwan mu utwa bibi mu a yɛsɛ o atravessare. Ose nella traversa nella incrocio in figura i veicolo C e A passano contemporaneamente dopo il veicolo L. Ɛno nti wose ɛyɛ saa vehicle we A ɛna afei ɛyɛ C no wɔn bɛkɔ ɛyɛ insieme contemporaneamente. Wɔn bɛkɔ abom ɛwɔ bere a ɛyɛ saa car L yi ɔkɔ. Wei